Hiob Tibaako. Obarima bi tena Us asase so a ne din di Hiob. Na obarima ni di mu na otene. Na osuro Onyankopɔn. Na oyi ne ho firi bɔne ho. Na owo mabarima baaso ne mama baasama no. Na onwan mpemso. Ni yoma mpensa. Ni anantwie mpam ho ahenum. Ni mfunumu bewie ahenum. Ni fie nipa bebree pa. Na obarima yi so sene apueye ma no nyinaa. Na ne mabarima no kɔtopono wɔ ɔbaako biara fie. Obiara ne da. Na osuma ma ɔkɔfrɛfrɛ wɔn nua ma nom baasa no baasɛ wɔne wɔn medidi na wɔnom. Na ponto na no fa wɔn so hyia a, Hiob suma kodwira wɔn. Na otua ehema akɔbɔ ɔhye afɔdeɛ sɛdeɛ wɔn nyinaa dodoɔ teɛ. Efisɛ Hiob kaa sɛ, ebi a mema no ayɛ bɔne na wadome Onyankopɔn wɔ akoma mu. Saa na Hiob yɔ daa. Na ɛbaada bi sɛ Nyankopɔn ma no ba begyina Awurade anim. Na Satan nso di wɔn mu bae. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, ɛhe na wofiri bae yi? Na Satan buaa Awurade sɛ, ifiri asase so kyini na ɛso ananteananteɛ na mereba. Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, wadwene m'akoa Hiob nso ho. Na obiara ni hɔ a wɔte sɛ wɔ no asase no soɔ. Ɔbarima a wodi mu na wɔtene, osuro Onyankopɔn, na wɔyi ne ho firi bɔne ho. Na Satan buaa Awurade sɛ, ɔkwara na Hiob suro Onyankopɔn no. Ɛnyɛ wo na wabɔ ɔno ne ne fie ne ade a wɔ nyinaa ho ban ahyia. Ne nsa no adwuma wahyira so. Na fibu ase atene asase so. Na afei te wo nsa ka deɛ wɔ nyinaa hwɛ. Sɛ ɔrenome wo anaa? Na Awurade ka kyerɛ Satan sɛ, hwɛ, deɛ wɔ nyinaa wɔ wo nsam. Ɔno ara deɛ mfa wo nsa nka no. Ɛna Satan firi Awurade anim kɔɔeɛ. Na dabi, ne mabarima ne ne mama redidi na ɔrenom nsa wɔ wɔn nua panin fie. Na ɔbɔfo bi baa Hiob nkyɛn bɛkaa sɛ, Anantwie no repɛntɛm, na mfunumu bereɛ no nso redidi wɔn nkyɛn mu. Ɛna sɛbafoɔ abegu wɔn so na wafa wɔn kɔ. Na mmeranteɛ no, ɔde nkrantɛ ano akuku wɔn. Na me nko ara na mafiri mu maba, sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no, ɔfoforɔ ba bɛkaa sɛ, Nyankopɔn gya firi soro atɔ abɛhye nwan ne mmeranteɛ no, na asɛe wɔn. Na me nko ara na mafiri mu maba sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no, obi ba bɛkaa sɛ, Kadiafo abɔkyɛku mmiɛnsa abɛto ahyɛ yoma no so afa wɔn kɔ. Na mmeranteɛ no, bakuku wɔn nkrantaa no. Na me nko ara na mafiri mu sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɔno da so rekasa no, ɔfoforɔ nso ba bɛkaa sɛ, wo mabarima ne wo mama redidi na wɔrenom nsa wɔ wɔn nua panyin fie. Na hwɛ, mframa kɛseɛ firi ɛsrɛ so aba abɛbɔ ɛdan ne ntwe anan no. Na adwira gu mmeranteɛ no so ama wɔwuwu. Na me nko ara na mafiri mu sɛ merebɛka makyerɛ wo. Ɛna Hiob sɔre sunsuane n'ataadeɛ mu na oyi ne ti na ɔhwee fam sɔre Onyankopɔn na ɔkaa sɛ, Adagya na mede me firi me na yɛm bae, na adagya na mede bɛsan akɔ hɔ. Awurade de man, na Awurade afa, nhyira nka Awurade din. Yɛn nyinaa mu no, Hiob anyɛ bɔne na wammu no nkwaseasɛm ama Onyankopɔn.